free will, love, and divine providence. Or say ope mufa hundie. Odo ne osro adom nhyehyɛ. Abusuafo na otwi asan akwa abetu yembion. Yebeda twa edi ampo Nyankopɔn ase. Kɔta mu nyinara ye ne usua God's love and justice. Onyankopɔn do ene tentenene. Adusua yadrusi ye de etoso anwotwe. So ohwe adusua na atifiri asam na ose opemu fa ahudie odo ne osoro adom nhyehyɛ. Yeba sisia. Adom hyehyɛ no ɛtsɛn na sen na yɛntie ase na yɛn anka yɛntie no no it was me na dey say de Nyankopɔn pɛ ne na de bia yɛyɛ bia no already to me but ne on to me ne say obedi na himself but when you still now his predestination is still intact until there was a who say baby a odo obi a no there's that freedom to make a decision. Abusuafo adofo no mo yebema munyina akwaba na afe yede nkia sonko so edema munyinara yebeda mo asesro nkokwan so se de biarada mode mo afidie de to London Ghana menda kwanhwefo Sabbath school na afe chosemu empensempensemu yewo adom na otwe asakọ apro aba abeto yembiom yede adusua no esan aba aba hihye so yaduru adusua toso enwotwe was free will, love, and divine providence ope mufa ahudie odo ne osoro adom nhyehyɛ ansa ne yede bebrew no ma yenkutie enwom emfiri redemic ho embrasisia.
yɛda rodemic for ase enwunhwehwem a omode adi edition animu ede amaye ma memfa saa kwanya ye na memfa aseda pace so emfa ma 3ABN Ghana TV sara nso na yɛde aseda bema Hope TV Ghana wo monso omofa saa dwumade yi ede kɔ wiase afana nyara na sene de bia ye ka no saa dwumako yi de omo ya ne sɛ onyankopɔn asɛm ho dawuro nko a ɛna omumbo enti wohia akrankram wa so ombe miamia omumfidie mu no motimi ama asempa no atra ko wiase afana nyirawa enti minim bia a wo hwɛ yɛn de sɛ wo hwɛ yɛn na wo tie yɛn a na sɛ wo hwɛ yɛn foni na ni abon so won number eguso so sɛ befa saa number no na frɛ obi begye wo so na kakra bia obetimi de ato saa adwuma ko yi mu fa to mu nam saa yɛ so ma onyankopɔn ahyiraw sɛnde ne first time nso a wo hwɛ yɛn wɔ YouTube a ɛbɛsɛ sɛ obe subscribe to your channel no uwia na wo de nsa amia adoma no so na etrese yesa video ya wonso nsa beka bi wonsa ka bia na nso awo so akakoma adofo enmo maboafo no ayekado ma men yi omu adi emfa nkyerɛ na afi yewia yenhwɛ yen addition no medium somfo Bismarck mensa ende ye wadom mesa wo Elder Hansen Asamoah ekame ho ewa ase Elder Hans yɛmɔ akɔ aba great me da sɛ ɛnɛ nso watimi aba na mekɔ manima Elder Kingsford du abo ama nso ɛnɛ tɛro ɛda bo ama yɛmɔ akɔ aba me da sɛ ɛnɛ nso waba na afei mekɔ manimu a Sister Agnes Tete nso ɛnɛ tɛro Sister Age yɛmɔ akɔ aba great na mekɔ ɛtɔ no ho a enua Ransford ɔhene basapon enso na ti akyiro no Rans yɛmɔ akɔ aba that's it pass and then so what me abasi and for December ya chiefo great yan katie ne na mema Elder Hans emompaye emaye adofo my mompaye yan sreja therefore it was say you are ye kan foshe wan munyam ne odi yan bedrei onam prepare so say obema wasem atena yemu na ye nam wasem no so abobra ebesa abin sachra na odi edin aka wa hotefo no na enche wa befa yakofie esrew enye yenim die bi ntine ete ha esrew se be fa yen so kasa kire yan kasa na kasa kire wiase nyina a wotie enam so ma ya brabo asesa wo mu ewe Yesu din mu nti amen good no kwasam say last week na ye hwe ne etoso edition etoso enson no na ye hwe bone ne hawo no kwasem say you say bone aye problem ne hawo no ye problem ha Christopher ne wo mo nya Christopher bone hawo nti krampunti obi se nyankopon krampo no onye den onsom no ne hu kyerosem mu mpebre so say ampa
mpo adifo ni bi nso ebisa nyankopon se enkosi da ben se ne nne boni haunti ema ye binimu nso ye bisa nyankopon se enkosi da ben. But the good news is that disunion kona yue no se embre bi ba ye ni wamu nisuo ene mpenten kwa ye tini nyina no ebe things of the past sanse onyankopon de abode afoforo bibia afoforo na saa kane niema na ama ye bisa se enkosi da ben na ebe etwemu akọ ene ye toa so enti niema na ye be kan ye nsem bi a yakeka dada a ye sa be simu kena na ama yetimi anya munti ase wo se ene no ye hwe opehu fa hundie odo ne osoro adom nhyehyɛ sanse yenim sene odom ananse onyankopon adom nhyehyɛ sene esitie no kwasem ne se wo hwɛ sene trosem no eka onyankopon asama na kyese onyankopon adom nhyehyɛ no ɛyɛ ne dwumadie ananse sene onyankopon di dwuma ewo ewiasimu hase na etoda bia se ya nya onyankopon na dom nhyehyɛ de be ka se divine providence ya nte asie yi a ebema ye relationship okwan ya ne nyankopon nya mfamu nkitawudie ene okwan a ye ne yankasa ye nya nkitawudie ne ebechia kakra sanse ye nte onyankopon adom nhyehyɛ no ase eyi nti a Christopher wose ye nya saa nte asie na boa ye na yatimi ati onyankopon se ne osi ye ne niema ase nti maboafo no enam saa we so eba bekyehye ye ne yatimi adusoduso nya tiase pa se onyankopon adom nhyehyɛ no etisen na sen na ye ntiase na ye nso sen na ye nso ye mfa emmobra eno na maboafo no ebeboa na afie de emu empensempense mu ede abramo ye bedi kan hwe nka abosam no wo John chapter 16 verse 33 John 16:33 obi a wa ye ready bia betimi akan nka abosam no ede amai John 16:33 these things I have spoken to you that in me you may have peace. In the world you will have tribulation, but be of good cheer. I have overcome the world. Amen. Yeah, minim se ne twi no ekano. Ye nim na makamo na monya me mu asumdwe. Mo hu be hia mo wiase die. Na nso mo mo bonto mo yam. Me de wiase sunkonim. Amen. Amen. Yes. Sanka bosen we great assurance. What the air man say ampa. What do we assessing kunim? And until you be here, dear. Now, so awie no ye be yankunim difo. Crashes some pana or the share edition as a diama. Ye can share our sovereign God, yan tune for Yankopono. Saying and I was it here. Send a yantin Yankopon as say, we tune for Yankopon. Psalm 81, verse 11 to 14. Ewa sembi edemaye. Ena Isaiah 30, 15 and 18. Ewa sembi edemaye. Yen hwese ne yitu osemi nsama eka efa onyankopon ho na fe yen hu de betimi asua frimo. Psalm 81, 11 to 14. Na fe yahwe Isaiah 30, 15 and 18. Yen hwe yitu osemi nsama ewo edemaye. Mama yinti era dasem. Nyom edu okotwe ba kochichemu edu ba kono kopem edu enan no se nanso me man antie me ne na Israel ampene me na meja wona ma wona koma de mu ma wonante wona ran trim agina a wotuye mu aw se me man tie me a se Israel nante makwanso a anka merenche na wabre won atamfo ase na madane won sametia wona ho hihiafo amen amen. Afi menhwe Isaiah 30, 15 and 18 also. Isaiah 30, 15 is say, I said dear Erade Nyankopon, Israel konkon ni sieni. Wasaneba ne ohome mu, awobeje mu nkwa. Komi ye ne anidaso mu na mu mani ne betna. Na so mo ampene. 18 is say, na enti Erade twan ansa na wadomu. Na enu nti na oma ne hoso ansa na ohumumobo. Na atemu Nyankopon ne Erade. Israeli one hour train no nyina. Amen. Amen. Good. Yanhwe sa inyitu asem we no. Ye betia se sen anase
yen trust ye saying son say you were Christian so bebre and I say nipa bebre fi say onyankopon providence and I say na domo nhihye no it goes to the extent to say onyankopon determine onipa sene ya brabo ebeye ye ni choice bia until we don't have any choice said the nyankopon pese ya brabo to the point say nyankopon krompo chusu omo mbe save omo be save omo ni omo save omo nyina nipa wo sa adweno yanti ase wo sa yitu asemi yanti ase sei asemi ya asema gidi se ye Christopher ku bi a omo nyina so se nyankopon bo ade no nyankopon sa so e wo ha o kire se at the hands mpaboa we Saturday she mpaboa we sa kwesi ada o kwa fa bag bread fa tadi na bokenteta ubo kenteta oh ade bia me nyini se sa na choro no ebe se yehu se yankopon bo ade no se o kaya o se mi tuom ha ne o manyina ahya wonsa sa choro se me ati ase se yankopon bo ade no o ma Adam akwanya ma Adam tutu mo ni nyina di echese yankopon bo ade no o de ope e maaye no kure yankopon yo tumfo anko betimi ahye ye se yenye bibi nanso so minyini se sa no nyankopon su ne ban ne tie odo a yesu ne che se odo bibi a you person ade ne etimi yete se wo eni nyankopon do o ma yenimu na wa ma yakonya se ya yempaw de yepe minyini se se wodo obi a obehye no chinchina se wonye bibi na emum so nipa ne firi ni pem ye bibi a na kire ne se ono so odo Yakupon Philipem and a did we say or boy a share yensa. And see need domino yes so you bet dance to buy be a d a chair say yes so yet dono. So you to semi I can came and dead is in Yakupon pe then a draw no a woman ni send she share why ye senka a car no qua and cayentia no. It was same young they say the Yakupon pen and the BIA David a died different face at the Siena since you no kaya Isaiah Ezra mo me say Nyankopon pa ka ne panka Israel fo no onye bibi so no mo afa omo peso aye de omo pe so o hwa ade so me say Nyankopon abro Israel fo no no gidi se be na aduanan ka mo beduru wo sha asase ne so so omo nwinwi ne omo anye ne omo kukuru anti fi aduanan no mo di ye enu me hu say Nyankopon de oyo tumfo owo tumi se nko ye bibia nanso so no ye nipa nam opa Nyankopon do so ode ama ye nse ye mpa ode ye pe ya ye nkyere se ye do no enu na be ye bibia ye akwansi de enu nti Nyankopon tumfo oye no ntimi enna di wo ye brem enu nti mo se da bia no de Nyankopon pe ne wo fa na ye so ye de ejina fa Nyankopon se ye nko benkum a na ye busa na me nko benkum ho gregura kwa ni sa benkum ho me kwa me nya de me se me ko ha enu na ma Nyankopon tumfo a oye no enne de na edition be hu say Nyankopon de wo pepa say e ka no nkono na nka amane enamu ha bibia ye komu no anka ne de nkomnya obaji afi na so etoda ye hyehyeye ye pe ni de ye bo yechim eye no enne ma Nyankopon tumfo a oye no enne di ye oye mbram yo me da sefa raz say wa cheche mu sa yes it does say that's excellent Mansford the me fa other angle ketua bi e de aka ho ye nyina nim se nyame ye sovereign oye otumfo odi hene ade nyina so se ne oka ye no that ideology say bibia no is by the flick of his finger to do it and nanka wu twa kwan mu a wodi me kente na ye anka wu twa kwan mu nanka kai bebo a ne Nyankopon aye na wona aka ho yes na anka so hie be hwie gu so a no was stop na freezing nanka anka we are sick be saying like looking at billions of people not all control everything like that it although he controls the universe no wa my in that ade no on say right no my scenario bi middle school bi a obisa ne teacher ne teacher no can say nyame na ye sovereign and no say say nyame na ye sovereign they are the same ideology no and me kraman no wu ye no nyame na kun na na I didn't say nyame kun me kraman and no say o chechire mu achire no ye sovereign na o kun no say obe prepare wo de wa ma adis kese bi a eba ti se mi say me nso sa teacher no me nso sa me kraman ewu na misunya say na onyame de prepare me say me nana ebewu ina mahu say afedie grieve no minim say na grieve tie ti akra de tana se kakra bi no say enti ye nyame ku kraman no say ebe mo wa prepare say obeku na nanso enti o prepare me ono de ku kraman no na waku me nana
When say ideology, the more you go into it, now a more problem. Yeah, more problem. The issue is sanity there. Nanyanka won so there as in yame stop you be adding could be an name with that. But yame one yanisa, I didn't hear. Choices no yeah you know. And no na wakika ho asema yake nkai no. He wills in Kenya made any pay or send your bad time yam shishing man and manasana me yam shishing mamu. But more ampe, say more ampe de na mo koma kwan so but ade nya mintimi nyo eni so obe for so say di na chi and I no. But any amanamo ye betu bia so always about school no mu a waye arrows mienu waye anamo wo ho. That picture na wo ho no kire say so utu anamo call right her e won insunsan so okay u call left her e won insunsan so but whatever anamo obitu is your choice but nyame say me de owo ni nkwa asi wanim me tu fu say ye den fa nkwa na tie me eti den na me de ka Ransford ye no ho no say we need to understand say onyankopon enyo no na di evil ba but of say ye bedi na chi ba on for so ye ntino out of his sovereignty no so utie no na ufa ne kwan so dia obema o awie pa yo me da say yanto aso na achofo no de atifia sembi ba o say pantocrator eno de be Greek for kasa na so otumfo pantocrator no minim age is age ho asem te sen sana o kano ha say pantocrator Pesa gudasi answer na mpacho and 7 for the best me be Jeremiah 3:32 Jeremiah 3:32 na yemfa Luke 1:37 so nka ho na okay Jeremiah ngoma ne ti aduasa mienu chichemu aye edunson kopem eduonu yeah aw awade nyankopon hwe wona wodi tumi kese ne wabasa a etene aye osoro ne asase bibiara nye nwanwa uye nipa mpempempempem adoye na wutu ajanma mumu yeso ka guwoma a wodi akire kodom kokum wo nyankopon ye kese ne otumfo a asafarade ne wudin wo a woso ogina tu mu na wadoye doso wo a wani buehwe nipa man akwan nyina se wobema obiara sedie na kwan ne ne eba tie no amen amen me that's a yes that me say kind Luke 1:37 and it was see if you said Nyakopon from the bibere ni ho awin to me ne ho yes that idea now will Matthew 19:26 and it's actually said with God all things are possible yeah na sa nyame we ya oye onyame all powerful tumfo oye bibia to me sign me other internet sometimes sa nyame yo ti say na bibi to me say si sometimes I enye nyame akwai enye unse enti ama agree of wo me agitum say so nyame yo tumfo oye bibi oye all powerful to me bibi ade enti na ne enye esa to me ba enti e ba sa de BBC na se mfa nyame akwan so na esi Onyankopon na asem na ebra but ono so aka e was 2 Timothy 3:13 say God cannot deny himself unto me mpa ne ho echi ne waka no bibia no already to me nye but ne on to me nye ne say obe deny himself ne waka no emmem oka ebem o sha ejina if you say or your almighty to say ya kinkan tam na kinkan na e dos my ent me kinkan na e na odimaye wo 2 Peter 3:9 so say enka Onyankopon ne pedia nko ompese obia beira opese oji obia bana mi say bisa se nyame so opese oji obia dia ene ne obia no obeji ne nkwa na obia no benya da nkwa efise onyame se opese oji obia ti say no ka John 3:16 o se de odi ne ba odon eba wiase no obia obeji na di onyira no sare kan so 17 so Onyankopon ba nya so bebu wiase ati omba se na nam no so no obia be hu Onyankopon enti say de we na wo dia ne ade mpo ne some gym but enuna sa opene ban free will no ebe do Onyankopon ya almighty enko betimi ama Adam ni Eve nko mo nko boni dua no kra na nka boni aba enso so odi opene wo hunti na ma ye choose left or right papa anase boni bonkum anase nifa black or white infin bia ni ho enti even though Onyankopon ya almighty obetimi ko betimi agi wo bia o wiase mu wo mo bia anya boni
but or the star of penama. So while mammy pa, mammy, me call me, because in your company, me can't even pass me by him, pass the baby, mess like as a grow. Into your company, dear Pama, even though or your tomb for or will be beer home quiet and so dear Pama. Yes, go to work. I say, Ja, say bet to me and come a groom and Pama home. That's the moment me pay open in your home. And see, young pony, uncle pen mano. Na ye need na or pound, young pound ye, na me dear trim, say. Send me pound here, ya, menya down kwa. Ninti, Mrs. Susan wants to jitum na ebeboa. Na asasi so, oya papa, ye pama bonifo and found even asasi sumpo. So menya ni sonya miene na opa pano edin sunsan so papa beba. Yo, me da say, sister ge, me da say. Enti na che say hila kasa na o kase pantokrato na. Not just say Ijinahoma, all powerful, almighty, omnipresent. I'm saying omnipotent. No, and hela kasa no asem fuano. And we reducing our kind of pantokrato no. Okay, great. Me da say what church mu sa de amai alfe yen twaso na fe yen kuya ni o say ubedo onyankopon, to love God. Say ubedo onyankopon. And on my passage, Matthew 22 verse 37. Near Deuteronomy 6, 4 and 5 and so. Matthew 22 verse 37. Now back on so Deuteronomy 6, 4 and 5. Matthew 22, 37. Now I see ne say, do I radio onyankopon. Or come and you will cry in Amen. Amen. Share your friend is saying so, Mame, Deuteronomy chapter 6, 4 and 5 now. Israel, ti erade ye nyankopon ni erade kro. Na fa wakoma nyina, ne okra nyina, ne wahodi nyina do erade nyankopon. Na nasem yi a merehye wo neyi yi na wakoma ini so. Na fa kyerɛkyerɛ wo ma yi na kasa ho wo fitina mu ene wo kwan ne wo nantie mu ne wo nam ne wo sɔre mu amen amen. My main browse to love God say obedo onyankopon no san yi to asem yi san na eboa ya me atisa asem yi ase that's me it's not yeah what say it me establishing is say onyankopon na body mu no obo nipa se ebedo no sa onyankopon no mu no oyodo ndi na body no a obo ye no e wo se yenso ye show sa odo no e kire no na ya sua sensi ase onyankopon oye omnipotent oye almighty oye all powerful. That's right. Ndi nke nye nyamedin se menumi no obehye yen se nam se opese ye do no nti obehye yen ni ado no. Okay. Nanso yenim se bibia enhye wo mu no mfiri akoma mu na eba sempo wono oba wono oyire woni okunu wono adamfo eye bibi na wo hye no a enchire odo na so wo force nipa no nyankopon so on force yen so nyame force yen ya ana so hye yen ya na de ya bodawro ya kana wo twi mu nyina ne na wo twi atwam eye feel well ye pe no na so nyankopon ayi saa opena free ho and so see yehwe so obo Adam ni if ade om to garden mu no wo kyerɛkyerɛ om de wo munie ene de wo munie ke nyankopon ni pemu no ko betumi ahye wo mo a block om se mamo nko ha mamo nyisi se de yesua ne dada no Yes. na so ode wo mo pɛ no ema wo freedom of choice. Yes. Enti de wo se yehu ni se baby a odo wo bia no there's that freedom to make a decision. Free will no ewo ho eno no onyankopon e de aman eno onyankopon so boy no enam so opese ye don no on determine predetermine say basic mark be do me ena bo ama eno me na emom ye nyina na ye wakwama say wo say ye don enti tester ye kan ye ewo Matthew 22:37 no na lawyer no okobusa we a lawyer for a scene no okobusa Yesu commandment no the na ye kese Yesu refer back to Deuteronomy. All right. See a call Deuteronomy him say Jew for and I say in Judaism no sa and semi they quoted it
twice a day. The bia no more can said the beya beko mo adwum. O se ye no Nyankopon ye mfa ya koma. Ye mfa ye kra ene ya adwun nyinara. Na ye mfa eno no. Let's say that is a total holistic love. That's right. And I was here dima Onyankopon. Yes. Na no no be free ye pa ye peum no. Ya kan sa test either but me pese ye be sa kan. All right. Titus 1:2 ono. Omiyehunu ene Hebrews 6:17 and 18. Okay. Yon share Tito dear no. Tito dear no. Yan kan na wo bie no. Tito ngoma no. Tito ngoma. Tiba ku chemu mi no. Se dan kwan da so so. Nkwa Onyankopon a oni atoro no di free tete shebo no. Amen. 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 And Hebrews 6:17 and 18. Also, I can't say, Nina no air bonnet of us. Na Onyankopon pɛ sɛ oyi n'etiri mu sɛm a ɛnsatra kyerɛ bɔhyɛ no ani da so pɛfɛ no ɔde ntam gyina mu patro 18 kam na yafa nneɛma mmienu a ɛnsatra a Onyankopon ntumi nnimu atoro so ɛnya afutu a emu yɛ den na yɛnya yɛdwane repɛ hintabea no abeso ani da so a ɛda yɛn anim no mu. Amen. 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 Ndi ha no omayahunu sɛ ɔdɔ a yɛwɔ ma Onyankopɔn. Onyankopɔn ɔnhyɛ. Okay. Ɛnam no nokɔre di a ɛyɛ ni suban. Yes. Ndi Onyankopɔn oni atoro. Ɛna afei Onyankopɔn bɔhyɛ a wɔde ama yɛn no. Ogyina ne bɔhyɛ no so ɛnsesada. That's right. Ndi sɛ yɛbɛdɔ Onyankopɔn a na wɔ sɛ yɛfiri yɛnya yɛakoma mu. Yes. Yɛfiri yɛnya yɛnipadua mu. Yɛkra mu ne yɛadwen mu. Yɛpem. Na afei yɛtumi yɛdɛn yɛdɔ Onyankopɔn. Yes. Ɛno no na kyerɛ sɛ yɛwɔ freedom. Ke Nyankopɔn pɛn mu deɛ yɛn nyinaa yɛ no no. But it's not predetermined. That's right. Me pa me do nyame. Me pa me no nyame. Nyankopɔn hyehyɛ a ɔde ama me pa me nante so. Me pa me nante so. Saa na tie. Nti nyame ɛhwehwɛ afiri me no mienu hɔ. Sɛ yɛbɛyɛ sitie. Na yɛpɛ no ɔde ama yɛ no. Ya chusu opepa. Sa. Na sɛ yɛ chusu opepa no deɛ yɛbɛdɔ nyame. Yeah. Ne adɔ yɛ nua. Sɛ yɛn ho. Commandment no nyinaa no Nyankopɔn hyehyɛ a yɛsi atwa mu. Da bia yɛgye ho akyinye no. Ne nyinaa ne nabɔse no no. All right. Sɛ me dɔ wo a me nyɛ ɔbɔne. Sa. Me dɔ wo a me ni wawu. Me dɔ wo a me nwia wadeɛ. All right. Na me dɔ nyame a me hu no. Nanso wo a me hu deɛ. Me se me tan wo a wo se ne yɛ atorofo. Sa. Nyame ama yɛ saa choice no. All right. That's the freedom to choose. All right. Si bedi nyame ahyɛdeɛ no so na afei ɔdɔ no ada adi. Yeah. Medase say on so afa bread na afei wo de akyekye musa e de ama afei yento aso se God's ideal and remedial wills. Onyankopon apɛdeɛ a ɛfata ne nsisie apɛdeɛ. Nsisiɛ apɛdeɛ. Remedial wills. Okay. Yenhwɛ bibi eka there's a controversial statement we Ephesians chapter 1. Yenka Ephesians chapter 1 verse 4 no. Na yenhwɛ about predestination. Say nkrofo bi wɔ hɔ a Onyankopɔn adi kan ana sɛ ayɛ sɛ ɔmo deɛ wanyan predestined sɛ ɔmo deɛ ɔbɛgye ɔmo. Ɛna ebinom nso Onyankopɔn aka sɛ ɔmo deɛ ɔmo njɔ na sɛ deɛ ɔmo yɛ bia no they are lost. Saa na ntiase bi wɔ saa deɛ wɔ ehu ɛteɛ. Yenhwɛ sɛ saa na yɛntiase a yenhwɛ Ephesians chapter 1 can verse 4 no. Paul tried to come Ephesians from 1 no 9 no 9 to in fact Saudi kan 1 verse 4 na no wahura kokan 9 to 11. Sɛ deɛ wɔyi yɛn wɔ ne mu ansa na wɔhyɛ wiase aseɛ sɛ yɛnyɛ ahotefoɔ ne nipa a wɔn ho ne asɛm n'anim na ne se na ɔma yɛhunu ne pɛ ahintasɛm sɛ deɛ n'ani so a ɔbɔɔ ne tirim no tie a ɔde hwɛ bra ɛwɛyɛ duru no afisiesie a ɔbɛka nneɛma nyinaa abɔ mu bio Kristo mu deɛ ɛwɔ soro ne deɛ ɛwɔ asase so ɛno mu. Amen. Amen.
Yente sa akinkan sɛm yi sɛn na yɛnte ase ɛmfa. That's it. I'm say this week topics in seems to be saying the same thing. Almost all of them. Nientia etisa ne say ye ka unyame do a yentimi nka enya ne will ne pe odo no mu no opesenka ne ma ye sa nti the ideal will ideal Bronika say ideal yesenka menya pa anase anase ne pepe ye mu no baby a ikuduro no. That's right. Anything baby a unyame pe no ne pepe yo no ne se nea unyame hihye senka enkoye no ne will ideally no and say anka ye nyina 2 Peter chapter 3 verse 9 him say ya Canada but yen san kan bi 2 Peter 3:9 no and I say 1 Timothy 2:4-6 that is the ideal will of God. Okay. And he say ono de all bad there no before the foundation of the world no 3:9 no erade ntan ne boshe ho said ye binum bu ni say tre na yemmom o ma ne bodu tware mamu on pese enipa biara bayira na yemmom o pese wonyina ba adwensa trem. Amen. Amen. 1 Timothy 2:4-6. 1 Timothy 2:4-6 no. See, I have no one out did to me na ya tena sikom na ye ho adwoyen. 1 Timothy. Yeah, 1 Timothy who wants everyone to be saved and to come. 2:4-6. 2:4-6. Opese wa gini panyina nkwa na waba no kure nimdie num ani. Onyankopɔn kro na ɔwɔ hɔ. Ni onyankopɔn ni nipa ntem gina kro. Ono ni onipa Kristo Yesu. Amen. Amen. Timothy Hono started with a conjunction and I say a statement or the free baby neighbor. The not just no we can say. That's right. Onyankopon or per se incarnate paper the ideal will of God. That's and say yes. Or the beji ni penina enkwa. Yes. And this is what we call the ideal will of God. Predestination pioneer. Every human being by God, initially has been predestined for salvation. That's right. Sana nyame ayo no. Eno na Peter o kan ho asem ko pese nipa nyina ebeji yenkwa. Nti Ezekiel 33:11 no o say obonyefo wu enye wunyame fe. Ne orhwe ne senka onipa biara ebesisa kira nadwen na nka wabenya nkwa. Yes. You do baby o say onipa ba obonyefo no kokko. Na won sa kira nadwen bedi machi. Yes. If you look at it in that context, there is predestination. Yeah. But biblical predestination, no, saying, unyame ewo John 3:16, no. He so loved the world. Say, ode Yesu Christo ema wiase nyina. In other words, he has predestined everyone. In the answer na body ekure be shase no. Na waya to say me ma me bebo wo mu yi. Me de dan kwa na emo wo mu. Omo betena se afebo. Na de na bae. Ti ekoduru ba bi no aye ka the same thing na make us topics ni the same. Yes. His sovereignty no odi ade nyina so the whole universe. In fact ye Milky Way kakra yipo. Ye wo 8 planets plus the stars and the moon and the ye kakra we kura no. It's not up to 1% of the whole universe. That's right. Yentimi hwehwe mu nwie. Na say Nyankopɔn yi ohwɛ the whole universe. Obo ni nyina hwɛ so na osan wo ye mu ahotoso say ohwɛ ye agye yen no. Ede ne ko bae yakoye bone. All right. Na yanka say yagye ye ho free predestination no mu. It's hard. But when onyame anya yen still na no his predestination is still intact. Enti na wadi kan ye nkwaje nhyehyɛ ya to say esansa me bebo abodie bi. Wo mo no memo wo free will anase opaw. Omo paw no nso opaw bia wo kwan mienu. Ida say ebeye nifa ana benkum papa ana bone esum ana han. Se omo chusu ehan no di machi a niema ya to one spare parts ni nya adwuma. Yes. It will not be evoked or activated. Yeah. But peradventure
se womo ekofa esum no a me do no nti me ntwa womo ntwene yes mekoso ma womo aba back to the predestination na mayama womo no but at this time no it will go by their choice. That's right. Enti John 3:16 say sani onyankopon do wiase ni say ode ne bo wo ne kro no ma wiase nyina. Yes. Nanso here there is a caveat here or there is a condition. One a wo beje no die no wonyera. In other words, one can no so me de to aso. One a wonye no nie no wo be yera. Ti yo se ne owo oba no o nkwa. Na ne woni oba no oni nkwa. You see, this is what we call predestination. It is the ideal will of God. Ne say nka ye nyina yebenya nkwa without putting in choice. Yes. Say nka ye choice every mu a. Your choice if you mudia and the ideal will say there is not a single person on earth and ka wunyankwa but ye the choice ebeka ho a still God is sovereign. Yes. Still nyame ni free and intina ohye nkom Daniel penso 2,300 years it passed sequentially chronologically ba kokora anyira e kire se nyame nim kosi daache intina last week me boss say Ellen White eka Los Angeles New York Twin Towers in 2001 or can direct a dynamic who has some fire engines for how many years? Almost 100 years. No, I can't to ho. But here, when God brings in our choice, the remedial will of God. That's right. The perfect or the ideal will of God is when there is no choice. That's right. It in case you any choice biya na nka ye nyina no nyame dia nka ne pepa ne say enipa nyina anye den enyankwa. But say ye or the choice be ka ho a. Esan say Yankopon so ye wodo no wa me choice niti. The choice can be anywhere. And no become the remedial will of God. Remedial will no say or pair is a saye ewumu. There is a remedy. It's a woman. It is say no enye nyame ne pe no on solely say chinchina yebenya sa ne pe ideal no if we say your choice no bet make away they say no or your remedy through his will. That's right. And the remedy is through who? Jesus Christ. And this says the opeba Yesu wa. Yes. We go back to his ideal will so unfortunately, we are seeing na unfortunately no, it's just about the remedial will. It's about remedy. And I say, and again, it can be in society because asesa onyame will no too. A different will, which is still by God's will. Okay. It is a see and this so on say. Send your last previously the na you can say onyankopon akora na obisa say enti nyame wo na wuku me dog no yeah na wuku me dog na say na be ya wo prepare me better na wuku me na so a ma ye enye nyame na wuku nipa eye ye mbone na de owuo na ba na so eboni na chi ni kura na onyame na nkwan bi so ye den siesie yen age yen ama ne nkwaje. That is the remedial and the perfect or ideal will of God. Okay. Me da say opening Hansen watobo acheche mu ade amayen ye yenhwe ne di awie na fe yensoro yen addition so eno na yen ka bosem ne ebam no o se Kristo ade wiase so enkunu yenhwe boshe na se anidaso nsamo a ewo John chapter 16 verse 33 no ne yenhwe hope yewo abra yewo tribulations and so how atwa ye ho ahia yi still hope sa yitu osam no ewo mayen John chapter 16 verse 33 see yenum na makamu na amonya memu asemdwe mu behia mu wiase de na so muma mo buntam yen medi wiase simkunim amen ti rans yen so na fe yen fan sori yen addition so ani dia so samben ene wasan yitu osam yi mu asem na ne bi say the hands de o kan nyina say Yankopon ideal will no the senkai ka no ko a ke nyina enya nkwaje e ma yenkra yeah say can this eti enum chichemu enum na say me kind of now I say but one of the elders said to me, do not weep, behold the Lion of the tribe of Judah, the root of David, has prevailed to open the scroll
and to lose the 7 seals. Yes. And this it's enum chichemu enum no. 5:5. Na mpanyimfo no mu ba ko ka kyerɛ me sɛ nso hwɛ Yuda abusuakuo mu jata no David nhene no adi nkunim sɛ obebue nwoma no mu na watete nso anu nso no. Amen. Amen. Enti Nyankopɔn pɛ mu no na nka ka no nko a kai nyina waje enkwa. Nanso so nam say ye kan say ye pɛ so abɛpɛ mu nti therefore ye say ye alternate plan ma ye say de yaka no. Na alternate plan no so Nyankopɔn alternate plan ni nyina wie say o bɛ say o san agye. Enti ye count back to Nyankopɔn ideal plan. Nanso so ani da so nsɛm a wom ni say dodo a waje ni dindi no mo kum so be Nyankopɔn ma. Wo be Nyankopɔn ba ni nti. Kristo adi nkunim ma. Enti ensu bio. Yes. Fa wa rehye mu ni nyina hye Nyankopɔn mu. Ha no na say wo gya wo pɛ no ema Nyankopɔn. Wo power dia me say e hye nkran say apa me pari so ani Nyankopɔn ahwehwɛ ma me ene ne nekɔ. Gidi say na du mpa ebo adu san ye no. Asem ba ko e kan no say Nyankopɔn ma ye daily bread. Yes. Ani say wo ye Kristo ni na wo pese odon ho tu Nyankopɔn say de bia na say wo hwɛ say de Nyankopɔn pɛ e wo abrabom na enye ho ma wo dada na montuo no enye de Nyankopɔn ehwehwɛ say be kɔ yam because Nyankopɔn say wo kan say he knows the future enti say wo do ho twere na obetutu wanam asidie ono pese wo fa so a ebesiw ye fi say wo nim daache ono na daache wo ye nkunimdifo say ya ka say bo mo chiche fi so asire ka je say dan chiwa wo nyina chinye sanity na do nim daache ne say ya fa na si ha me nyini say wo beji achinye yes ade nti afi say wo ye nkunimdifo eni nti say ye de hutu Nyankopɔn so a ono be ye nkunimdifo ama ye na wo di wiase so obeti ye say ni penanso so anya bone no hu ya wa ye nipa ye be fam no onim opa ye pa no say papa wa ha bone wa ha na so say wo wan papa na pa we ya asunsun so ansi oni na say wo de ho to no so a wo pa de ya wo ja wo pemu ma no wo de ho to no so na wo bo wa bra no say de o kyerɛkyerɛ wa so be ye nkunimdifo fi say adisua na yesua no me yuse Nyankopɔn ye nkunimdifo ye tumfo nyini say wo be kokon a wo ba kofa obi a ne ho nya de edi kan da be mu mo ko a wo kon asase so bra bo mu kon no wo di Nyankopɔn ye tumfo ne di kan na wo ma ne hyehyɛ ne di wani ma ne wo be ye nkunimdifo na afi no wanya hoto ama ho fi say wonim say de one ne nam no o ye nkunimdifo dada. Excellent, brilliant, me that's me kaka fa nsesie ne ho no won say Joseph in the story no also that no see o me ba be di mo so no nim say ono no be di ne nwa so but o time hwe ne kofa ne nwa mo ton no konya o ha ne amane ne nwa mo ho ka say mo de mo bu bone maame ba Onyankopɔn de nya sa ne neti o de me ba ha se ne be ya mo ne omu ni million for nyina be nya nkwa it sometimes it might seem say asase ye wi ba Onyankopɔn sie mo hwe nya Joseph kodu ye anya easy o ha ne amane bebrebe ba wi ye no okoye prime minister ma e de adum bebrebe nkofo mo twa ho hye enti ebetimi ambasa achia but emuye mo man koso engineer mini yo me that's our last comment na fe and so say yemre na chia so the suen etwe adwen asiso say Onyankopon amaye sa open but we should align our free will no with the will of God. That's right. Bibia ye bia say ma Onyankopon di animu no or direct yen ya eno na be boa yen ama na simi asi yen yie o hawo ne amani hunu no beba nanso awie no ebe nkunimdie beba eno nti no John 3:16 for God so loved the world that he gave what the ye penama yen say whoever believes this ye Kristo di na afi ye de penama no a Onyankopɔn so ebe ma wie pe aba amame yo amen madam ase em say yemre na ye be yentimi and to aso busa for ha ye beda wase say mo nso mo anse modaje na mo ni London Ghana me da kwanjefo aye say addition yi or say free will, love and divine providence ope mu fa hudie odo ne osoro adom nhyehyeye ehun addition na ye de abrew no that's ende ye de toso enkron nanso ebe Ebremo Nyankopɔn enhyira mo sɛ mo ne yɛn ayesa adisua katoni na mema da Hansen enhyira so yɛda wase yɛnsoro boafo yɛnsoro dimafo yɛnkyerɛkyerɛfo pa yɛda wase adisua yi sɛ wo nka yɛn ho a yɛnte aseɛ da na yɛbɛden kora te aseɛ sɛ wo yɛ wo adeɛ tumi nyinaa yɛ wo dea unim daakye efiri nɛ nanso umfa saa tumi no emesi yen pa wo ho kwan
den sɛ yɛbɛte aseɛ sɛ duru baabi a ne yɛadwen yɛ yɛn sɛ ne yɛbɛsi wɔ wiase nyinaa yɛ woa nanso na ɛfiri yɛn power yɛ apaw na yɛserɛ no sɛ ma yɛnyɛ mu nte aseɛ nanso anigyesɛm ne sɛ wosi yɛwɔ paw no deɛ nanso sɛ yɛgyaa wɔ paw no hyɛ wo nsɛm sɛ kyerɛ yɛn kwan a wasen ayɛ krado sɛ wobɛkyerɛkyerɛ yɛn kwan a ma yɛ apaw ne yɛyɛ ɛno nti hyira yɛn saa ɔba bi a wɔtie no sɛ ɔhaw bi akɔ ne so abu ɔhaw bi aba ɔba bi so a wontumi nhunu nea wɔnyɛ yadeɛ mu amanneɛ mu sikasɛm mu abawoɔ mu amanneɛ bi a ɔnte ase a Awurade kyerɛ no sɛ wo Awurade na wɔ hɔ a nea wobɛnya no daakye no ɛso kyɛn ɔhaw a wɔna mu sesei na saa bere nso brɛ anim sraban mu na yɛ na bisadeɛ ma no ɛwɔ Yesu din mu na yɛasrɛ yi wopɛnyɛ hɔ daa amen. Amen.